Ebeda twedi ampo Nyankopon ase sa kota mu nyinara ye ne esua adusua ya tunu ni God's mission my mission Onyankopon dwumadie menso me dwumadie ene na otwe mu ye wo adusua etoso edu ohwe adusua na tifi asem na ose mission to the unreached reka asempa ano achre wona asempa no enduru won chen mabe wafo wo ha se o mo ba be boa na de adusua mu pensempense mu de abram ransa no me ntwe hombra sesia Paul aye ne die na fi aye ehwesudie e di amaye so bi nora na obi kanya me fofo bi won sama oboni ka be intriguing ankonye attack bia say ai na mo de mo sun nyame o se fe ye nya niam mo ni na se de be ya okasa obehu bebi o mo free no mo e no mo be ka akota asem no nyina na be di asem na di Yebesan ama mu nyina akwa aba na fe de nkyra so nkonso free nga jinkopa Yesu Kristo nkyɛn ade ma mu nyinara yenim yie sese na Nyankopɔn ene yen adini yie sara na mo nso mo ne mobusiafo Onyankopɔn ene mo adini yie yebesan de aseda pesie pa ade ama mu nyinara se de birada mo de mofidie ade to ase ma ye ne mo sua sa adisua na me kamfo ama o sese ndene o first time a wo ne ye sa adisua na se wo hwe ye wo YouTube a pacho be subscribe ye channel na ma ye na fe wo de nsa mi adoma no so se na be ya ye mfoni bia na se yesini bia na video bia betwa bia no wonso wonsa beka bi na ebadru wonchen so a wawo so de akoma obi se na medi kan ekaye no se mission to the unreached ye ka asam no ache womo asam no endru wonchen no answer no me enkotie enyum emfree the 7-day singers sa anyum tufo koyi omo nkoko SDA no kwasem se omo ne de paaye yenkotie omo enyum na fe ye ba ye de adusua no pensempense mo de atoa moso ne odoma no ye yenua ba comfort ajare na oda womo ano yenkotie the 7-day singers wi a ye de adusua no beto am so What's up, yeah, be there. What's up, yeah, be there. Eradia, what's up, yeah, be there. What's up, yeah, be there. What's up, yeah, be there. Eradia, what's up, yeah, be there. Oh, what to be home. Rama, Mediachi. Oma memo, akweni nemo. Wasem ye mide, wasem ye mide. Eradi wasem ye mide. Oh, what to be home? Wama mediachi, wama memo, akweni nemo. Wasem ye mide. Once yeah me there, Eradia, once yeah me there. Wakwanye mi fe, wakwanye mi fe, erade na wakwanye mi fe, wakwanye mi fe, etonya mi akwanye no ye mi fe o, erade na wakwanye mi fe, watu mi wo, na wamame.
Amamewu akwenye namo akwaye mi fe etonya mi akwaye no ye mi fe o erade na wakwaye eye mi fe enso watu mi wo irawa mamani ati amamewu akwenye namo ire wakwaye mi fe etonya mi akwaye no ye mi fe o erade na wakwaye eye mi fe oh watu mi wo wama meni ati wama mewu akwenye namo ire wasem ye mi de wasem ye mi de erade wasem ye mi de watu mi wo ira wama meni ati wama mewu akwenye namo wasem ye mi de wasem ye mi de erade wasem ye mi de yɛbɛda nnwomtofo ko yi ase sɛ wɔmode nnwuma ti sɛ ɛde abrɛ yɛn mɛfa saa akɔnya nso na afei madam abiguafoɔ no adi ɛde akyerɛ mu na afei wia yɛahwɛ yɛn adesua anim nnɛ yɛwɔ adom mewɔ yɛnua pani Harry ntim ɛwɔ ahasei pani Harry yɛmo akɔ aba great yɛda ase sɛ nnɛ nso yɛto ɛnsafra wɔ watimi di odo abebo odomu me kona manimu a sister Agnes tete na eti ehonom no sister age yemo akwa o great yada sese and so waba na fe me botra na me call Elder Kingsford Diaboama and eti ehonom no Elder Kingsford yemo akwa yo yada se na fe me ko echi no hwan a ne se nkama mboni dia nka mbehu no ba se me mboni na mu ni bakro because mu cha hu no pa wo yesi ni yeso na so nene se mboni dia mu ahwa mu hu ni bakro e da hands na someone to wasa e da hands ye mu akaba na good o go so akoda good for mu great with us say and then so ye to nsafra wa ba ye da se e ho aye pepa nso ye good medamu nyina asese enne mwaba moma yen kata yenie na mema sister age emompae emae pamja bompae ucheche popa nyuma da wasese nso ni ababishim radio show se wankasa be yen chechefo ya ye dia disua ni omo mutie dia ho nyina ahye wonsa ne show ni se me fa disua ni adwuma no omo asem ni no omo ho ne ntimi fa mo na oba yenya anwa wo Yesu dem amen amen great yeah, sure, Addiana. Of course, last week na Addiana very powerful, mission to the powerful. Say, yeah, can asem no asenka jumadi na yeah ma nkrofo awo to me any adefo ye hu se ne Yesu Kristo ana asa nyankopon okwan of fast no ka asem de kire adefo ni wiase no mo to me na Nebukadnezar ye hu se ne nyankopon fa Daniel so eyi na ten na nke so onya adwensatra yehu sene Naaman obia na oyesu jani kese pa no wo Syria mamu na onyankopon fa so yida ne ho adi ede ekire no afi yehu Nicodemus nso sene owia ne ho kode no yenimdifo obepe nyansa efi onyankopon enche yafi hu bia na oyodifo pa ono nso wia ne ho bebisa Yesu Kristo nkwaje ho asema Yesu Kristo ka so nkoton ho ade no so koye wamba bio na Yesu pokwan bi de age no nkwa sara ne hu Zacchaeus onso anoyo defo anoyo tujini na so Yesu Kristo ekọ no ho de asem no de koye kire yen se asem no maye yimu ye de kwa ye mfa nkoma obia so yesikani so nyesikani so wodi so onidi yempo okwan be fa so na ye de asem no ade ama obi biara great ineso ye hwe mission to the unreached wo mo a asanka ye ka asempa no akire wo mo a asem no enduru won chen se ne ye be fa no ebiara no asem no entumi enkoduru won chen na chese won no wo se ne wo bo wo mbra because asem bia meduru won chen
ɛna wonim asɛm bia yɛde asɛm no ɛkɔma saa nkrɔfoɔ no how difficult and as kwan bɛn so ne ɛbɛfa so na yɛne saa nkrɔfoɔ yi akyɛ nti yɛbɛhwɛ sɛne Paul ɛyɛ ne deɛ na afei ayɛ nhwɛsodeɛ ɛde ama yɛn so yɛnyinara great yɛnhwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ Acts chapter 17 verse 24 yɛnhwɛ nea ɛwɔ hɔ Acts chapter 17 verse 24 Nyankopɔn a wɔyɛ ewiase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa ɔno ara na wɔyɛ soro ne asase wura no wɔnte asɔredan a wɔde nsa ayɛ mu amen amen we friends nsɛm no bi a ɛwɔ mu a yɛka yɛkɔ yɛdesua no mu no ɛbɛba mu na afei yɛafa na yɛatumi adosodoso no paa ɛyie great yɛn di kan ɛnhwɛ ɛwɔ Acts chapter 17 verse 1 no ɛba no abra Paul ekopie wɔ Athens no ne esi wɔ hɔ no mo na yɛnhwɛ adesua yɛbɛtumi asua afiri hɔ nti sɛ Isaac is a what be Acts chapter 17 verse 1 no ɛde ba na ma yɛhu ne ɛwɔ hɔ no mo okay pam chomenti wasi na wotwa mu wɔ Amphilipoli ne Apollonia ba Thessalonica ɛhɔ na Yudafoɔ hyia dan wɔ na sɛdeɛ Paul taayɛ no ɔkɔɔ wɔn nkyɛn na wɔtwe miɛnsa na wɔne wɔn gye twerɛ nsɛm no ho akyinnyɛ ɔkyerɛkyerɛ mu di ho adanseɛ sɛ etwa sɛ Kristo no ho amane na wɔsɔre firi awufoɔ mu na wɔse Yesu a meka ne ho asɛm yara ne Kristo no na wɔn mu binom gyidi na wɔde wɔn ho bɔ Paul ne Silas ho wɔne Helafoɔ adefɛrefoɔ no mu pii ne mmaa mpanimfoɔ no mu fankasaeɛ na Yudafoɔ no ani bere na wɔfa ahuhufoɔ no mu nipa bi bɔne bi kaa ne ho na wɔma nkrɔfoɔ no bɔ bum behyiae na ɔdane kuro no ani na wɔkɔtwa Yesan dan ho hyiae hwehwɛ sɛ oyi wɔn firi adi de wɔn kɔma nkrɔfoɔ no na wɔahunu no ɔtwe Yesan ne anuanom no bi kɔma kuro no mu mpanimfoɔ na wɔbobɔ mu sɛ yenum na wadane wiase ani no aba ha no nso na Yesan gye wɔn nso wɔn nyinaa ebu kasare mmra no so kase obi a ɔde Yesu ne ɔhene na nkrɔfoɔ no ne ɔman mpanimfoɔ no tie yei no ɛha wɔn na Yesan ne wɔn a aka no akyi Jina won echino oja won ma okoy amen amen great so we be jump on our kind 14 ebepim 16 na okay 14 say enti entamara na enuanom no ja Paul kwan se onko mpoano na Silas ne Timothy de otena ho na won a okoja Paul no de no ko Atene okra won se Silas ni Timothy mra ne nkyɛn ntem no otimu kɔe na Paul retwɛn ho no Atene na ohunu sɛ kuro no de wɔn ho ama abosonsom no ɛkanyan ne ho amen amen great yɛnhwɛ mfoni bɛn ɛna yɛhwɛ Paul akwantu ya na ɔde Nyankopɔn asɛmpae ɛde kyerɛ yi abra wabedru Athens yɛnhwɛ mfoni bɛn na ɔtwatwerɛ ɛwɔ ha sɛ Ada. Yo mi dance minua. Am sa kan kansem enua ba age aken kan mu da wo yi. So ye hwe Paul a se kan Acts 17 hono. For ken kan ma ye no ye koya chikakra. Yeah. 16 ho ba. You know say Samre ne Paul no prison. Our Philippi. Yeah. Na o free prison no ye jai no kura o course ene Thessalonica ɛhɔ okoduae na kenkan sɛ no me ti ase sɛ na wɔtwe me nsa biara ene odi wɔ hɔ na homeda bia na ɔkɔ asɔre fie ɛkɔka onyame ho asɛm na sɛmpa kanu mu no Jewfoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn gye asɛm no di ebi so anyi ani na asɛmpa na ɔkeka yɛ no ne Kristo ho asɛm a ɔda na di kyerɛ wɔn no ɛma ebi no mo enya ayamhihie kakra sɛ asɛm a ɔpapa yi wɔ kan
ɛsɛ wɔyɛ akɔmiti treason kakra ɛsɛ wɔka wɔhene foforɔ bi ho asɛm wɔhene no wan wɔne Kristo Yesu yes nti twerɛ no meyɛhunu sɛ kuromumafoɔ no bi ɛbɔ ɔmu tiri paa mu sɛ ɔmo bɛ protest yes they will cause riot ɛno ɛma yɛkɔkye Jason ɛne agyidifoɔ no bi sɛ ɔmo na de Paul asie na no na ma ɔmo soso ɛboa yɛ ma Paul firi hɔ ɛkɔ Berea ɔkɔ hɔ no Paul wanto na numu ana yes ɔsaa akɔka Onyankopɔn asɛm yes na wɔ soso saa nkurɔfo yi a ɔmo bɔ ɔmo tirim pɔ sɛ ɔmo bɛyɛ protest anaasɛ ɔmo bɛkɔ so problems no ɔmo saa atoa no wɔ hɔ yes na hɔ na ɔmo saa ɛboa Paul ɛma no firi Berea asafo no baabi a no ɔka nsɛmpa no ɛkɔ Athens no koduru Athens no twerɛ no meyɛhunu sɛ Athens man no a na yɛ kuro a anaasɛ Greekfoɔ no na nimdifoɔ ɛwɔ philosophers wɔ ɔmo a ɔmo nim adeɛ ɛwɔ hɔ ɛna na abosonson nso so ɛwɔ ɔman no mu na nyɛ ɔmo nsom bosom baako abosom bebree ɛnam sɛ wɔn gyidie no kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo fom ɔbosom baako a ebi a ɔbosom no ɛbɛnya revenge bi wɔm so na sɛ ɔde problems wɔn ti ne yɛ yɛbɛsom abosom no bebree but there was baabi a na ɔmo atwerɛ sɛ ɔmo they are worshiping an unknown God Paul esua a sɛdeɛ ɔmo gyidie no si teɛ ɔsom a na ɔmo som nti ɔpɛ common ground baabi a Paul ɔno ne gyidie ɛne ɔmo gyidie no etimi ɛsi animu nti ɔmo som onyame bi a ɔmo ni no the saa nyame no to Paul deɛ ɔne Onyankopɔn a ɔbɔ adeɛ nyinaa yes ti Paul ɛfa saa anamɔ yi so ɛne ɔmo hyiahyia ɛyɛ dɛn ɛpie ɔmo ani ɛma ɔmo hunu Onyankopɔn a ɔbɔ ɔsoro ne asase na oyi Kristo soso a owuiɛ na afei ɔsɔreeɛ baabi a na ɔmo wɔ ɔhaw agyidifoɔ na ɔmo wɔ ɔhaw ne sɛ Paul bɛka sɛ Kristo Yesu wawu no wasɔre resurrection philosophers no they didn't understand that it was not part of their concept but Paul etimi ɛne ɔmo edi nkitaho ɛma Athens hɔ no onyame asɛm no ɔdaa na di ɛdeɛ na ɛkyerɛ yɛn deɛ ɛkyerɛ ne sɛ mpere bebree no yɛbɛtumi ne agyidifoɔ bi ahyia ɔmo ne yɛgyidie ɛbɔ abra mfa sɛ nkramofoɔ ɔmo nso nkramo but yɛbɛtumi anya common ground ɛne okramoni aka Onyankopɔn ho asɛm yes ebi ne sɛn yɛnya akwanhwɛfoɔ de ba akwanhwɛfoɔ som mu a yɛ health message no yɛbɛtumi ne nkramofoɔ atumi anya common ground sɛn yɛdidie mu ɛnam bi wɔ hɔ a yɛnni wɔn nso ni ɛboa yɛn ma yɛtumi yɛ dɛn ɛka Onyankopɔn ho asɛm wɔn gye Kristo Yesu di Isa edi yɛbɛtumi afa so ɛne Onyankopɔn Kristo ho asɛm but de koduru baabi a ɛkwan a yɛgye di sɛ Onyankopɔn yɛ Onyankopɔn ba ɛhɔ na ebi a wɔn ni ɛne wɔn gye di nanso yɛgya ntoboaseɛ ne saa nipa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛtumi boa nti deɛ adesua no ɛkyerɛ me anaasɛ Paul pia okopie Athens no adesua a menya firi mu ne sɛ ɛnɛ mmerɛ mu no Onyankopɔn bie akwama bebree ma yɛn a yɛtumi enya nipa from different backgrounds ɛwɔ sɛ yɛ find common ground a yɛbɛtumi ne ɔmo reason together na yɛ sɛ yɛ Paul kɔɛ no ankɔfa adesɛn a list of studies a ɔno ayɛ ɛna ɔstarte sɛ ɔmo mmiɛ nkɔ so na emu mmerɛ a wobɛnya common grounds na nipa no interest aba deɛ ɔwɔ kan mu ɛboa ɛma Onyankopɔn asɛm no so etimi ɛkɔ anim ɛno nti no wɔn a asɛm no nkɔ wɔn no yɛ mission a yɛde kɔma wɔn no ɛwɔ sɛ yɛhunu ɛkwan a yɛn nso yɛbɛtumi adapt to wɔn so sɛdeɛ wɔn believe no si teɛ nyɛ sɛ yɛkɔ compromise but we adapt our message no to meet their needs. That's right. Excellent. Medase pass what church inside am yenko yenimwe na fe menhwe Paul wo Europa go hono so de see wo hono yen bra 17 hona Acts chapter 17 na kind from 18 to 21 is again na yenhwe de see wo hono poten anya nsapefo bi nso ne no di ano baabaye ebinim ka sɛ opetuni yi
se edieni na ebinom se ote sedie oka abosom ahoho bi ho asem efiri se oka won Yesu ne owusoriye ho asem no ena ofa no de no ko Aropago ka se obetimi akire yen nkyerɛkyerɛ foforo yi ase efiri se nsɛm a ɔde abayi yen asumu asɛm foforo enti ye pese ye hu ne die ɛkyerɛ 21 enso atenifo ne ahoho a ɔbɛtena ho nyinaa inni hwee yɛsɛ ɔbɛka ana ɔbɛte asɛm foforo bie amen yɛhwɛ Paul de asɛm bi akɔ ho no na am sɛ ɛyɛ ɔmo adwene mu kesere ne kakra na fe ɔmo afa no de akɔ Aropago sɛ in fact nteche a wodi bai yɛ ntiase wobetumi acheche mu kakra ɛdie mfuni ɛdie be ni hu no wa hai yes yeah this year no I think sir Paul to say the elder kind or try so be meje or didn't who be share or more religion and musua near more money na said the be ya or kasa or be whom baby more free no almost so atenase yes ain't he or started so kasa no kofu who say or kasa with a lot of or energy or the kasa and an energy asem so canonty na osaye very eloquent to me can seminar because we nim die for no to me can seminar emutipa ma otiase enti almost so na ekrosu for no omo ye nkofo omo pe new nsema bebia ye foforo bia omo pe so omo tiase enti na ya de a ebo Paul in that way enti ebi mu wo so a nsema omo ti o market ho ebi mu say brofone kasa blabber obi a wo kasa bebirebe sa den na wo ka enti na ma o ma ye obi a peso hu the agwe de wo kan emu kire bibi foforo na ye so de pensema eye foforo enti ye ne yenkohwe de ye ne omode no ko ba enchehye no eche se enye so omochi no bo omode omko te se bia bebi a omo hihemra peso omu hu se bia asem wo kan ye betim de aka ye de hu ana asem wo kan ye beti as foforo betimi die ayi bibia na because omode you say philosophers ni bibia ho no mo free mo yenya bibre ho enti ho na ebo omode ne call ho no ena o church mu ntie ma ne nya nkutagundie e ma omotimi kire omo nyame asem no de ma omo na eto aso kakra ubehu say because usua omo ne oma no utimi kire omo na ebi mu kra esesan ema mutimi etie nyame asem tu edition to aso a ye be hu say eboa pa the way utimi presenting great me that's opening Harry sene wacheche mu ede amaye Paul no kwasem den sene natural some no e kan no you very eloquent okasa me muda ho no more clear na fenensam no so philosophers no so mo dwena asem ho ka ba akoto ho mutimi say asem a nipa we de we see kasa me fa no nko na onko cheche ni man Paul sees that opportunity na ode ka na nyamesem e wo hono now yenhwe Paul and the unknown God no Paul ne nyankopon a na onim no signboard na wo hunu wo yenhwe se ne hono asem esitie yenhwe kan 17 as 17:22 na 23 no yenhwe ne e wo hono mo asina Paul jina Aropago mfimfin ka se atani marima mahunu se nneoma nyina mu pe abosomsom papa efise metwa mu na mehwe nneoma mosom no mehu aforibochia bi nso a watwere se onyame a oninu ne dia enti die munim na mosori no ono na meka ne ho asem metwere mu yi amen and as part of the church mu bi no na wo kire omo what or kire omo no great Openi Hansen mfoni be na afi Paul start e twa kire omo from near benefui akan yeah ya hu say Paul will be after the conversion no emra obeye Christoni no nyame honhom edi nanimu ha say baby a
obia enru ho ba bia obia ntimi fa na ho den ko no na nyame nam ne so ekoye. Yes. In this case we are using Athens or Greek as a case study. And Paul emphony a wo twa with this ne say wakodru ho awie. Yenim say na yakanda da no the people are philosophers. Yes. Yenim say in Greek Socrates and Aristotle and from hundreds of years that's all and Archimedes mathematicians I can see abawiase no mo nyina free Greek and unti ohun sa inscription no e wo aforebo chair bi hu say we dey your friend no yamea to an unknown God. No kwasem ne say nanka Paul betimi aka say me ko kama sem but we dey hu hia me but say mpanimfo adi kan yakan no Paul always looked at what is there to meet at a point. Yes. Or share ade na wo ho no na wafa so e de akanasem. Yes. Enti ofa sa unknown God no a e wo ho no so e no hu say me osua wo mo no grofo no yem grofo a omo pe honhom mu nooma enso omo ayira kwan. Sir. They desire spiritual things but they are using the wrong things. Yes. And almost some enyame a enye onyankopon a obo soro ne asase no. Yes. Enunti or the near ebeye common grounds na ejina so ene wo mo akasa. Sir. Eti ma men famra em say edabo american a kire common grounds no ebimu. Na for instance men fa kakra examples no bi nka ho. Yeah. Eti unknown God no ana omo e kana sem no. So we call Greek mythology omo wo gods no bebre Zeus ene God of thunder ene Mitra no ne ekeka ho bebre abosom bebre but obeyi nyame ba kono e kire wo mo se mo hunu se onyame bia mu ni no mo de amusuro se obeye mu bi but mi onyame bia ono so ye hu no emfa ye ni de nenso on de ye nim no yenim se ono na bo soro ne asase yenim se ono ena onam na dom so esuma ne doba ne se o mewu na onye ye nkwa yenim se ono oben ye se ye sunsum bibia he is just a whisper in a prayer away or your wodo or ye humobro or your boniface se ye kan ye boni kira or the beche and then the people were like wow we dey ye pinyame asomode na unyame we dey ye hu bi da eti ye famra ye dey so ene ewiase move away in the 19th century 18th 19th and even some part of 20th century no na nyame som yakono na nipa obia efie bia pese o msum nyame eti Britain ha ye we wonko more than some few miles so who asondan every square miles ahodo bia no asondan si ho se ba bia wo no hu asondan na kire say o ma convert asondan dia ye fie ana say pub ana bibi but in their nyamesum mu no ba bia na asondan si ho kire say na nyamesum ho as we move into the postmodernism no nipa free nyamesum mu enunti say no the unreached areas no edoso but mamenka we kran sama komanim on say Jesus say ye be kan sam no we ase nyina in on paper in terms of geography there yenim say UN was 235 nations, official nations. Seventh-day Adventist message, as at 2015, now you publish say nations see 214. You drew what that 2015 to 2023. And how many years in 8 years? Yes. Until within 8 years, I just say you're reaching more even UN geographical setting. Yes. And so individual peoples bebre wo ha ye wura o man no mu de enso o monti Kristo hunka nti esesa nkrofo enso te na kwan be na o mbefa so o mbete if we say they are people who are also unreached enuru o mo ho na kwan e befa so ne say ne Paul esua wo mo na ode ne o mo honhom mu no o mo gidie no eye no enso esua bi ye be ne den enne enipa bebre empese omo be fenyamesom enso they are yearning for some answers onipa bi otiasa su bia there is a spiritual quest bi onimu a
or emuaye the why, what, when, and questions no. Enti yemfa ne say wakohia obi a osi onyi nyame ni an atheist. But oje evolution di. O point in anything yeah. As I say wutimi sua ade efa evolution ho at a certain level. Ni all can ubetimi dia ba be hia no e creation. Yes. Now when na some common grounds be but at some point you know be kire ne say ne wo friend evolution no e will be na boy ye na waye ahihye ne say enye say na say nipa no design ye no and as how ni no design ye no e friend no onyankopon the creator God Elohim. Yes. Obi a osi oginyame didie but nyankopon ne timu eden adenti a wo ma popa okon nkora ehuna mane ne ade. The point ya odi be hia ne say e yampa e sidie nanso no se papa ewo mu no se ni hwe we nso eye papa onyame ayo boni e koso enye ni nyankopon intention obetumi afa ne ewonim no so obi a osi oginyame di ogi Kristo di nanso ne mra de onyi ni no ene na wo de asetena mu principles bi a onim ene ni be hia se ufie kura no sebi wo principle ohene pon eti se King Charles any asante hene any ahemfo ya man hene akese a yenimu no omo wo mra ebe de no hene mu hene na ewura mu awurade oni mra. These are areas that esese yesua na ba kon ese yete ase ne se Paul eduru ho na ohun wo ma de no wanko atake wo mu se mo munyame no eye bone wanko ye attack bia say ai na mo de mo sum nyame o se first ye nyine no ne yo powerful preachers bi wo Ghana ye bobo mu di me pese me bobo din no ha but omo de omo ya ne say atem ko attack on our traditional belief, attack on abosomsomfo, attack on other beliefs no enye attack ena ye kenyamsem. Paul wa attack omo, he even applauded them oboni say mom say mo ya de say mo wo osom akoma say mo de ya de na emom no hane mo ya ne wrong iti mo be hunu me nyame na be ma mo ye fool. Many people listen, not all of them listen though, but see itimi ye ne sa ebe ma ye nyamsem ka no akọ ye echen say ye de ye ho besi wo I tell say ye de ne ye omo de ye nye nti no we are always condemning what they have. Yo me da say Eda Hansen say why ye na sa e de amaye ma yenko ye nimu reda onyankopon foforo adi no yenhwe se ne ahase approach Paul e de koye Acts 17:24 to 27 no yenhwe na approach no ye wiase ne de ewo mu nyina onora na wo yesru ne asase wura no wonte asori dan a wode nsa yemu nanso onfa nipa nsa so na nso onfa nipa nsa nsom no se de ehia no biribi ono na oma nipa nyina nkwa ne ahome ne ade nyina na oma nipa aman nyina free onipa ba komutina asase so nyina na ohihye mmere ahodo ni won tenabie hye atoho ama won 27 na ohihye erade se ebia obeti ne nka na wahu no nso oni yemu biara intem kwa nware amen amen kwetie ye bisa ye ho se okwan bench na Paul fa so eda sa nyankopon foforo ya na omunim no oda na di ede kire wo mu o hwe sa kenkansem ya age midasi sometimes of because learning from the known to the unknown enti na omunim na neni je omo ho pa because tena yedin kan no omo wo bibi omo de omo ho ato so omo nyame bi omo som enti sa nkofo omo nyame bi omo so masisi afare bochi ano na obi kanya me fufo bi ho asema obroni ka se bi intrigue na chese opese wutie ya onwon tu pese wutimo nto mo yoma dwen se mo betie ni apo o kan sa nya me fufo de aba no sa nya me ne kura oni hwan nti o se Paul de ni nkan no obon mo abaso se ampa omaja tumpo se amu nyame bia omo som no na osamo mo hu se wasi omuniama na hu se niama ni bi won so a ehu hia pa nana
onani ji omo ho se omo so agye atom se ampanya me bi wo ho a omo nim omo ase omo lakenti ase bi tinani ji ho se omo agye tum se omo hia nti se ho se wo yare na opa no eduru tina fe do omo ho se omo wo yare bi a sa nyame kro na Paul kan omo nim no nti afi do se Paul eba emomo ho se sa nyame no ne nyame a me ka ne ho asem no na sa nyame we de o nyame a owo ho na odo na woni akiri obeye unlike omomu nyame na ne trimu adi ne ope na oye na untimi ni nyan kita hodie omomu kwa abosunsun there there's somebody between ono say oye also from abosman ne bozo no ka say but nyame we de ni ntam kwan ngware na odo ono hwehwe bibi mfi ye ho se nkofo kwa bisa so mo de bibi ko but nyame we de on hia bibi wo ho ansa na waye bibi ama na obeye na wote ye nka na odo ye nsusu enti se ye nsusu ye betimi a tress nyame ti se na eda hanse ka de a trend crofo bebre if you come as na mo ni football it say mo nyambe just o man down mo trust grand trust enti se na mo ni si jewu na bibi teach ma ho bia dimension ni tim ni oni dimpo ti se na otimi dim ho shesa football no sa ni pa no o de nyame o fast akwan no si de nyame ma na me wo gidi se ne Paul efa nkofo na bo sunsun so otimi de nyame yes efa bia ipa na ni jehu pa ni de kire ni nyame a me wo gidi se onu so bebo na obeji ato yo me da se sister ge waya de pa afi yen hwe na afi yen fa sorry yen adijisia no so retra share no yen hwe se ne Paul to one witness no so from 24 no to 34 yen hwe se ne to one witness no so wa hase inti makaya besi 27 inti minto 28 na na misansha sebi okay starts from 28 no be 24 34 no asi na wonumu na yetiase na yakeka ye ho na ye wo ho sɛdeɛ monyum tofuo binum nso kase efiri sɛ na busua nso ni yen na enam sɛ yeye onyankopɔn abusuanti na enam sɛ yeye onyankopɔn abusuanti ense sɛ yesusu sɛ onyankopɔn tibia te sɛ sika ana dwetɛ ana abo adwini a onipa de ne nyansa ne nadwene adi na saa inti onyankopɔn abu nani agu mmra ahodo a wonim no so na afei de ɔhyɛ enipa wo ma nyina se onsa kira won adwene efiri se wayi da bi ato ho a onam obarima bi a wayi nu asi ho so bebu wiase atentene mu onu na wamma no osoro efiri ewufo mu de edi adanse se nipa nyina enyini na oti ewufo sorry no ebinum di few na ebinum ka se yebetie wo asemi hu bio enti Paul free ho mu koe enso nipa bi di won hu bo ne ho na wogidiye wo mu bi ne Dionisio a oka Aripagoko ne ho oba bia ne din di Damari ne ebinum a oka won amen and finally no menhwe Paul Twana hwe ba bi odi free ba ne ba bi odi kwahye hwe method that Paul use a edin adusua pa de betimi asua free mu hase Paul o maya hu se ko afoforo ni o mu koka onyame asem a de o mu nim no ana se o mu gidi awo no ho any basis a wo se ye di free na afi yetumi atwe o mu adwen afiri ba bi a o mu wo a ene tweresem emfa no e de o mu abesi tweresem so se ye hwe Paul de yakin kan ya ye se Paul osua o mu gidi a no mo wo o mo suma a no mo wo no na ya no kwa philosophers no o mo atworo ye na o mo atworo a ene Bible ensem no eko no Paul ejina so am say ye kan verse 28 wo pato ba sa kan sa asem na ma me bi okay
verse 20. Verse 28 was saying, no, na Numuna Yatiasi, Nayaki Kayahu, Nayawo, said the Amunun to 4 Binumuso Case, if we say Nabusia and Sonia. See, I share and some year, New Year. Nanimu, any Tiasia, Nayaki Kayahu, na Yawo Yandian. Tiasi Nayaki Kayahu, Nayawo, said the Amunun to 4 Binumuso Case. For in him we live and move and have our being. Yes. So that's quotation, a Greek philosopher, being a Troy. Yes. Our friend Epidemus. And for we are also his offspring. And also you have Greek philosopher, named Troy and Bia no munim. The Paul, I can't answer me the Chrom. Or any Onyamia Sam no so echo. Yes. The offspring of God, no, I can't, and that's an offspring in oil wine. Christ as if one year. This was true of Madrin Edomosi from the known to the unknown. Yes. There no munim no say. Women himself, some philosophers and some more trono, and the day boy and brown. Then so Yamaka CB Ewa, where they was so seeing win more. I was the idea to no so. And Mrapa no moody sankita yano. If you see Christo, new any that so. Yeah. Am I? If it's a Christo or buy and as well, no one sorry. Can you that's only woman? Obia. The honor and the cofa or how in town Marbino. If it's a more dream or Montiasia, until was a beast, a be a deal fell. Yes. A business can say, Sabra be never church, and a business so air the AGD. The addition may mean you're free, women say, you're cocoon, I'm asem. One more I know, Becca Casam, no, you know, and a veggie asem lady. Yes. A Bibeca say, Emra. Now, yes, I know may addition be a bibedi. But the key point I was here, Timothy as and say, Asamna Yakai, in your TFO. So Nipanati Asamna, no better man making informed choice. So, Beijing Yanko Point, so you know, and no, you're in Yanko Pond and Tamuasam. Yeah. Unconcron and Beye, Sajuman. Yeah. Nemo, ya said, and say, a bemanate. Now, if you want me, I'm making that choice. And only here. Yo, Pacho, my bow so. I remember opening Harry so one last comment or in terms of addition yesterday I would remember at you for. We should addition we have power no yenim there for pa. Yeah. But now okase sumana nyamia sumano no. Obi here say obi use ni nim there na onim no and na odi akasa. But we should addition a chair say or mani in some kusua wo street ni so yeah ene omadesua na osua ye wo ho no yes enye de na onim de da na odi otimi sua wo ho no eno na ho konkroma ni use ya otimi di etimi enya connection ene common ground na otimi ma communication start ya ebi mutimi sesai nti se ye ko akokan nyamesema yenma honhom ne ne yankasa na yemfa ye strategy ne nto ho na yemma honhom ne ne yankasa no nkyere kwan yemfa nya adwuma yebetimi de nyamo so yo medase pa yes sister ake pacho ba ko na mpese meka na o say Paul wie na asema no ne ngofo ne kan odi nyame foforo ne mom no obo mo kokko say asem na kan so mo enti ansunsun so ebeba into the my Romans 1:8-25 no so nyankopon bufu eti abone embra na nipa ne nim de obu ne ne goso but ye kan so ma ye remfi say asem na wie ye no ye di ansunsun so ye be mo hu say atemu bi wo ho se nipa na enti a oha we betimi aba te na be ya ye nso ye nifo. Good, medase. Opening Hansen, final one. Na fe fan sorry. Me de kan twato on say. Paul normal be say mienu ana miensa eboa yen ewo emra ye pese ye richi omo a asem ni nuro mo ho. Yes. Ni edikan a ode ema ya ese ye ti ase ne say o say Paul amfa ne ho ansi wo say oye ono ne tene esen wo mu. Yeah. Enti no okwa akokire omo say me de ne ye mo de ne nye na to put them down there be open common grounds yeah obo mo abasompo ewo ba bia o feel say na eho no ye na o de ne de na ye no ebe share ba bia mo de no nia enye no number 2 ene say bibia nyame ede beba ya kwamu say ne hurricane ye no a way to learn to study
ukokuro bia mu koye nyamesem ka di kan sua wo mu hunu ne ewo ho ne omu gidie hunu ne omu pɛ ne omu mpɛ na watimi agina no so ama nyame asɛm no akosa enkrofo no ho say Ukraine ne war Russia ne say Gaza ne Israel e dia bomu yi adane ayi obia sesia no ne beka se bia no na we die ayi Bible prophecy na obi so aye na we so na se kire ne sen ubetimi agina so e de akire ne ya onyame aka about ne maye no ne ya o kan say bedi anim normal hodo isisie no so ebetimi abo be well versed in current affairs normal twa o mo hye bia hunu na se unimu a ebetimi abo a person ne nkramofo enuanom nkramofo ya adesua e say Quran no English wo sua kinkan bi na hunu common grounds no na fe watimi ene wo ma ya adesua no so ebeboa na mbom fa ho nsi wo se wona oso emfa nkodidi obi ejidi atem eno na ama say Christo som nipa bebre ekwe ho afiri ho no they say they think say Christianity is imposing but ye nyina no ye hwehwe na ye de omo aba Christo nche. Great. Madam Wase abusia for monso ye beda mwase se mode mo fidie e de ato hase aye ne mo aye sa adisua yi na se ne de biara etie no na otwi biara no ewo activity a ewo se yekọ na yekokoye wose sa na otwi mudie no or say in prayer ask for God's specific guidance in knowing how best to witness to someone you know or say in Bible no sre onyankopon na o ma wa kwanhre potin bi chiro kwan abefa so a obetimi aye danceni ama obi obetimi adi dance adi a chiro bi na if you say explore social media as a possible eupagos for you to represent the gospel with pause, clarity, and discretion to unbelievers. So if you uko social media, a man for ye or yesterday or ye never brebe or no, would ma social media no and yo Europagos and yo babia ye de Paul a coye. Babia Eddie Paul a coy no nafe or church yamsim no one to create you or baby to social media na a hormone so far church yankopon as a musana now chimu adia was say yankoye no yankopon sha say ya jetum say ya be kwa katwane na me ma ada Kingsford insha so my asomdwe hene ya da wase asam abaye nchen wode wadwuma hye nchen yo so yemfa nko omo a omo nte wasem bia wonsem enya nnuriye wakere okwa ya yemfa so yakwa ya dia foforo ebetimi ache wasem no wa ye ne sa nim dia odi ama ye ne entimi mfanya adwuma hye odi animonyam de etosire bia yesro se hyema na afi maye honhom no akokoduro entimi ntutu anamon na dwuma odi ahye ensei atimi awi ama maye no so ayentem we ne yesre wodoba Yesu Kristo dimo amen.